Radipa Yeshua bebre se nenso aso wani se yeba wona ese beji enhirefiri wo nchen. Radi me bompa yema metiefo nyina se obebie soro na wahwie enhira efata obi biara amano wo Yesu Kristo demo. Radi tronsa na fa ka yetiefo nyina wo Yesu demo na me bompa ye. Amen. Adofo nom yentumi nka heaven ho asemo enwie da. Na so ojuntofo no ekan se rade ne mehwefo hwere hia me omame dewura from adidibia ogya me konsu ho dwo djodjo me kra ode me fa kwantre ne su ne dintin su ne mesum ka bibo no mu amisro bone bia fisone me na wo ho aba na opuma na chichi me werɛ oto me promatamfo anim ode ngofo mitri mu de mikru aye mabuso ye ni adɔ nkwa na bedi mekiri me nkwa na nyina na se me wie me nkwa na owuo famia metna awurade fie da metna awurade fie da. Asembisa ni se ya kan heaven ho asem akire opi ye pese ebisa se how can we enter into heaven? Kwan ben ye betumi afa so a ye betumi ewura heaven. Eno na ye hwe ne the holiness, the passport to heaven. Kronkron ye eno ni ye passport anase ye krata ekura ye a eduru heaven gate a ebetumi ebie amayen. Holiness, the passport to heaven. Kronkron ye nkwa eni krata ebetumi aboyen ami akọ osoro aheman mu obonsam onye ompese odasani bi akọ ho nti wama enipa pia ye wadwene se me pese me kọ heaven a na se me won komhye akyede a na se de bia me ka huntasem a emfa ho abrabo a mebo maduru heaven. Gifts akyede enyankopon de ma ne ma eye adwuma no eye papa na yentumi fa ye ho ento akyede bia ye woso enka se enunti ye betumi abo ye bre bibia ye pe enam se mi hye nkom nti mi duru gate na no ana abofo na bia mame Balaam ono nso no ye nkomhyeni awo nkomhye akyede enso wanya heaven anko adentia omasikado ewura no mu ma dwuma yankopon de hye ne nsa no ogyato okoye edwuma ma Belak ohene a ogyina ho se yankopon tamfo no tan Israelfo di Balaam wanya kwan anko pese ohwehwe wa brabom se de na wo de ho atoso a wo pese o de kɔ heaven eye kronkron ya na se nya kronkron ye de a ene wato api kronkron ye nko a ene ade a ebetumi de akɔ heaven. Ebra Balaam o hye nkomo no yankopon akyede na na ewo no so wantena kronkron ye mu odne ho tozu so mi hye nkomo nko ade e mekɔ heaven eno manifa bebi no ye ne mfra odne ho ato na kyede so se ko odne ho to kronkron ye so a nka osure kwankwankwa ye adwuma oye ma Belak no ko nya heaven koi ti de edi nkan enkom hye akyede ye pa ne momye no ene de kɔ heaven eye kronkron ye ne etosumi. The passport is not knowledge of the Bible. It's good, but it's not the passport to heaven. Satan also has Bible knowledge, but Satan has been cast out of heaven and he will never enter there. Krata ye de kɔ heaven no enye se minim Bible pi ewo mitrimo. Sempakani bia kanyam se no kotu Bible onwe no ode akwa sitrama no otumo ka enwuma duonu miensa o ka duonu nan Bible wasua gutrimo a enso ne kronkron ye ntem kwan wa usua twero sem no so womfa nye adwuma tiase se enye Bible a egu ye trimo ene ye de kɔ heaven ne mom de ye pia so afiri ye trimo kɔ ya akoma mu na ati akoma ho afiri boni nyina ho Awurade me de wasem akoma mu na manya boni entiao eno ne ye de kɔ heaven. Bible wo ya akoma mu a boni ba yetumu dwane efise nyame wo ye mu eno ne ye de kɔ heaven. Bible si nipa mu wa akoma mu na adwemboni firi ba adwamansem akro no sema wudi sema yerefa sema ni birebere amumuye nsisi a wohwe ani boni abususem ahantane nkwasiasem ni boni nyine firi onipa mu na eba na egu onipa ho fi. The Bible say me bafa wakuma mame so de akuma no mame a mehwe so ama opa boni ba meyi boni afiri ho
Udi akoma no mami a me makwan ma ne ma boni bi enwrewura mu bra masem ho na me honhom wo ho no na do ho to so no behwe wakoma ma opa hwe mi gina epono na no na me bom epono be na oka ho ase mi odum pono anasa asamfra pono okasafa yakoma pono no se obi betime ne wahini epono no a mehye ne mu maba ne nchen na me ne no abedidi na ono nso ni me adidi eti Bible a ewo ye trimu a enri akoma mu no entime fa ye nko heaven di nyame ensem sie wa akoma mu a eno na beboa mu akọ heaven obonsam so woni Bible pa nso ontumi nko heaven onya kwan bi enko nti se ka se passport ana krata ye de kọ heaven a enye enkomo hye akyede awo na enye Bible dudu a wasua gu trimu ni mon kronkron ye a etewu mu hyirane ne na akoma mu tie sankrofo no nkwa no behunu Nyankopon ye tosum yensa is not outward morality minyewe midi mradu so ene de keka ka ho ankrofo keka. The rich young ruler had outward morality, but he could not go to heaven. He obeyed all the 10 commandments, but could not make it to heaven. Osikenia brantia utumrika ko Yesu Kristo nchen. No kutu abontrimu o. Sikafo me hene betumi ayesa nyam sumu hunti no obunko todwe wa abontrimu. Obisa Yesu se Yesu, minye den manya dankwa. Yesu se opedankwa. So ni mumra no. Oso me matene te mredu no nyina medi so. Onya heaven anko. Di nya mre bia wudi so na de wo kọ heaven. Ne mom Yesu a waba wo mu no ye okronkron. Ebra fa wo mu. No te wo ho no twe ho free boni nyina ho. Eno ne de kọ heaven. Di hwehwe wa bra bom. De na wo de ho ato so apeso de kọ heaven. Ya chede bia wo wa tongues bia wo kana. Enyom bia wo to ana. Nyamsema wo kana. Edi ade na do ho ato so apeso de kọ heaven. No ato kronkron ya atwene na wo pe heaven akro. Bible wasua good trimu na wo de kọ heaven na wa no ate wugina pulpit su kanya so anipa boni trinko enso so esum na wudi bone. Kronkron ya ne de kọ. Nye Bible we ye trimu ni nyamsema ye ka. Enye mre bia ye di so. Skenia brantie no di mre no nyina so wanya heaven anko. Yesu say akawa de ba kon kotoni awo nyina na from here for say what small boy na o kasa face ka ho sa no ni mbra me bre yan na minya misika kan be kasa asem na kire me fa wo nkwa fa heaven na Yesu so fa ne heaven say wo muna wonam jem e bia wo muna Bible so wo muna en wo koye oda so wo muna more than 2000 years ago the genumu tremu o muna oni bebia akọ afebọ odem we ni ade da ho twen ni bonyefo a ukayam sema no mudidi agro no nye to so nai ebe de na etumi akọ heaven holiness eno ni passport eno ni krata ekura wa udru heaven gate abofo no bebia ma not church office or zeal. Judas Iscariot had all that. He was a treasure in Jesus' church, but he failed to enter heaven. Judas Iscariot no bomodin was sorry juma ho pa collection bie ba on ogege twero no balance no aye hu bibia ye beto we ni nyina Judas Iscariot you do not do ho ato so se me ye pani wo masore me na me ye treasure me na me ye we mpani fo no mako me na mdi kan cause fini ama no me na me ye wo mu pani ni ne keka ka ho yes ane ma no ne de kọ heaven eye kronkro ye ubetumi ayesa ne ma no nyina se ne Judas Iscariot ye se wonye kronkron a wakoma mu ntia wontumi nkọ heaven ma ne nye yoko enhyira ne wo mo makoma mu tie wo nkwa no betumi akọ heaven amna ye ti memfa adwuma wo ye na sori mo enhyehye wo ho enam se me ye we nti me wu a mekọ heaven eni kasa no enkasa no eni wo mo nkasa wai eni wo mo mom ni wo mo ntem nye ye siesie ti sa wo ka wani gusu ebesi ebeyesum ebesi kwan menene nya kasofo nso so menene nya fine ene ne nya fine nti sa ebesi kwan
a trobia would you to obisu a man who quam which remono, a woman say chamu quadiansu and chamu when yamianim, calling Janako country minia, for chemi my bonietial, and racing him racing minami deep trotto, so a mau quam which remono, on fancy came chow minute. Sani bunfu pa yankupo eni bejini awe ya nani ya friend nsiyesie no Zakio susisa minamu kontompo swaji obibribia me bohom prena di triaka Yesu se wonsuso oye Abraham ba ene nkwaji aba ofie kane a wote asori dem a wuyi sika kase bua na sofo bodin se wayade no nkwaji enya mai ebra wugye pobo na hu se krofo wasisi wo munyina no de wugye empo de ko afe ne nkwaje aba ofie nyame adom betumi aboa mo aye sade no memfa ne se ye huhuhu ntumi nye nyame beboa mo atumi aye so aye krado nko a opeso ye dia ebinu nso ye wadwen se enam se mikura odifo bible nko a de closeness to a great man of God is not a passport to heaven. Mikura odifo bible no odifo tu e matiem ba bi odifo be ko bia me ne no na ekuro nti mi wi amekọ heaven odifo no mu okọ de no susu esane ho akọ Gehasi no ben Elisha papa so na nakoma nye sikado ewure mu etro ne ne ma hye nakoma ma enya kwan anko itinye se wo benya minipa binti na wo heaven o so sakra wadwen na wo chia sempa no di o so makwan ma asem no a wo tifiri odifo no sesa wo ma wakoma mu ye kronkron ansa no atumi akọ heaven ekwan be ne efa so kọ heaven ye kronkron ye is the only passport. The passport is not the ability to gather crowds or having leadership ability. Obi oho a wogina ho kasa ne dom atwa ne ho ahia. Obi na no ane ho nyina ye ma otumo kachi ni papa. Diso ye sofo anasa sorry juma ye ni na wo yesa de na wo sa chede ni nti na chese wo kọ heaven there be Absalom omonsusu David ba na onim kwa efa so kasa kire nipa twen omamu eba nafa okọ basa wan kọ heaven eti nyese kasa wutum kasa twen nipa eba wafa ene de wo kọ heaven so wo sa chede na ye papa wo ye kronkron krofo wo twen onyina so ye kronkron heaven ye wo dia na se basa wo ye ne se Absalom de no bi dia matime ho me kotima sorry wo shi aso ba bia ye de no ye papa na wo twen wo mko na che se wakọ heaven there be Absalom otweni pa nyina akọ na fo no ankasa ne papa David ye domutia no okotira hemfie kwan no sake obi a otise me pa na nko ka hemfie nsem a na na ya kokora nsem no kura nkoye nipa wa amane nsusu yenya obi enka nka mu befa me aye ohene a oye safa o mamunu nyina so nim kwan ofa so wie ankoyi amano ndi sa chede ne sa ne ma na ye wo no entumi fa ye nko heaven eye kronkron ye. Great achievement and success in the world is not a passport to heaven. So be we as why ye niema bebre. Enam sa niema kese why ye nti wuwe udru ade nyame se bese ko heaven. Una uyi kwan ma wo manfo, una usi suku da ma wo manfo, una utoka ma wo manfo ti bese ko heaven. Debi. Se sadia ene nke Nebukadnezar. Enka wono so ko heaven 10. Ono ena oso daye Yankopon ka che se nana wo ya homa so dodo bro ho ase wo bo posisi nipa dodo jasa ne mani nyina daye no mpona edin so benya nkyerase ne Yankopon nam Daniel so yi ni nyina si kire no na Daniel edine na sem no kwawie no ka kire nse enti ohene mamafutuo enye ofe na fatrine ka oboni go oboni no doso dodo nti se na wo sakra nyame betwa boni ni nyina mu enam trine kwan a wo ye wadwen so obesi so no nti na fa ehiafo aye yesesa omumuyo osisi ehiafo dodo omumu ni bie ochi samonsa age ebia ebema wo yiedie ache Daniel
na ofro na bansoro obetumi aka na Daniel 89 timadio no nson de no wotwe ne nkron ekro no wosi yenum nyina ba ohene Nebukadnezar so yenum nyina ne de boni na wan sakra ne nti eho abufuo ni atemmo eba no so osi abosumi edumienu ewi eduro no edebi na oninam Babel ahenie aban so ohene no bua se enye Babel kesia machi kirema na ahenie ginabia mitumi din yeso na manimonyam aginu ni ana Bible say asem no da suwo ohene anumo no eni bi frisro ba se wo ohene Nebukadnezar o ka kire wo se ahenie no atue firi wonsam na obepam wa firi enipa mu na woni wiremu emmoa akotena no ama wa wiwura se enantwie na emre nsomfie nso atwa wutiri so ede akosi se wobehunu se osuru ni no enu odi nipa ahenie sutumi no de made ope osi edono mu ara na asem no eba Nebukadnezar ho na opamo no firi nipa mu na owie ewira se enantwie na osuru bosio efo ne honam edi kosi se ni nwifu se okore entakra na ne boyre eye se enomade enu echi ene Nebukadnezar ni ba ne ho so na o mane ni so hwe soro ohu sampa Yankopon ono na oye kasaprekon ono ne osuru ni no okamfo Yankopon emani penyina se Nebukadnezar se kasafa se ensanu dwuma ne niema waya nkana oni amane ni kura wo chichire ne niema oyeye no na enwanwa dodo eno entumi amfana nko heaven se eba se odane abo amfie nson no na ne nsem o ka twa ato no se hwa na otena mudi wuye de a enye nwanwa se behu Nebukadnezar ewo ho adofo no moma yenti ase ni hu se eniema Yankopon adum ya ye ni wiase efu eni ho a betumi de akọ heaven se basa yensa no adwuma ye nimu de ya akyede na de ekode a nche se ke Yesu wi owu ye no ye kwa nemum e adum no nam gidie su de agye mfi anhoahoa na Yankopon akyede wo sakra wadwen a bibia wo beye bia no wonfa enhihye wo ho nemum uhu se ye nyame adum ye adum keke ni nyame de adum wo a wo yesa ne ma ni nyina no wontumi nka se weni we ama ye nti eno na mehwe ho de akọ heaven se wo dia waye wo de kɔ heaven am so me dia amaye me de kɔ heaven ye duru ha ku besi so Yankopon pese ku bia si obio o pese ye de adomo ba se duru ho ne wo ho a yanka se me modian me boye ene de me bae Bible si kronkron ni mo a obi entumi hu Awurade Hebrews chapter 12 verse 14 ibu fo man tidumi no chimodu nai moni nipa nyina ntema sombie ne ahote a obi kwati a onhunu Awurade no achi eti kronkron ye ukwati a unhunu Awurade obia dada no ka kire se nipa de oye den wontumi nye kronkron adamasefo nyame no adomuduru obekari ubone kakra no wakari papa kakra de mu eduro ni nyina ye ensemu hunu odo ho toso a you'll be very much disappointed on the last day that obeka oni aguso be hu se we edu hwam papa krofo mo keka sansem no kire be hu se we o ma du hwam pa fa ho tu nyame asem so wai eno de entwamu da se kronkron ye ni mu a obi entumi hu Awurade emfa ho se ne abone asi adore wo eye a moment of time just a second mretie bi oni partner se hwe na brabo no hu se ekwa me nam so enye se metwa so se na mi wu ami nya ba bi nko se ne nyame kopon sem ba no ti sa na tie de a Awurade hu mobo me de bonye ni fa me bone cheme na timi ho firi de ntini nyina ho se woka firi akoma no mu a senkyere ne ebededi wo abrabom so awu fitasos o se ni bonyefo nyina wona no odi nkan Damascus kwan mu na Yesu kasa na oti say so adenti na wo time obi a ompese oti Yesu asem nso samre no de wantwe patapa no se wo ho ye awura no se me Yesu a wo ta na ompese oti ni din kura no o se Awurade kyerem ni amenye he has surrendered se ni amenye ni nye de Awurade kyerem ni amenye o gye mu ama Yesu I surrender all to Jesus I surrender usu betumi ayesa de no
Which me Jebby Biam no Case Radi, me Jama Brabonina Shawunsa. No, say, why a crowd so peso sacradia? Ko Ananias, or didn't kind with GD no more, or Betronia was away. The saw, Mrs. Son is a Samra can near Fra, to son inside no Ananias or to drew her pet. A chassis, so bompire and sound need you or no, a bonny away in a be or tinyam sumo, Nesu di bonny, Bonia Cassia, O Queen Yesu HD4, O Siwan O Cassatia Yesu, or your near Memfra. O Busun Fina, yes, I near Mana Betty, no be a from when I'm swimming in our yes, I near me, and I bear a day, and what to me, I call heavy amna ye. Tis so, or Bafom pa, or Brennan Wasipa, O Jai Bonny in aye. O de na kuma nyina ma Yesu e bre na ni sutiti ye pe no nya duane di ye no o sha se kan Yesu a o kasetia no kan ne ho asem kira mansan nyina e besi se ne nyini se obi o ho a watumi ayi Nyankopon adwuma a chance aba mai adofo no moma enti ase se dakro ene nipa sesan wai men koso nsene wo ko a ne ntra bone musa ne de bia bone nko a yam sem ni niema koso wutie wo ye bibia so won sakra wai wakoma de yam yamwa no wuo ba wo beka wasam sen obie ni wa obedura mane hunu kromu a unu ho nso beka ekire wo ye sikani wo ye hia ni wuduru ho a wo hu se waye ade a enye a wo ye ho hwe a enye yie Bible kasa kire fa sikani bia wo tena ase odi asetena fefa gi na ni de bia sika owon wamfa bia mbo nyame adwuma o uhu asofo a na osresere wo mo ehiafo mo meje simpo anka prebi tumbotom we ati wa zi nyame adwuma na be na ehia wusi ahwe so chale wote cho nyina ehi watade to atete asofo mammo number no so didi na tewia na akwakogi sika your money perish with thee unu sika nyina anyira so wo fi se sika no ye nyame ne nyamsema ye kan wo mpa wo de fa sika no ne da obeka wani aguso no obehu se sika nko ne nyame so nko sika nko na heaven so nko ndi papa tena se no nya dia na ope nyamsem bi atie asamre na so hiani bi ho ye friend Lazarus ehia no de nso no wo nyame wo nakoma mu honhom no wa honya ndi so wo wiase na wo de sika nko na wo pa ho de nko na wo pe na wo ni nyame a benye sika so behwere wo kra Yesu si so ni penye wiase nyina na se bo hwere wo kra fa so ben ene wo oso defo bi tena ase a Lukas empati dunsia nchemodun kron ekro no odefo bi tena ase a na ohye atade kokko ene nwira pa no asetena fefa gi na ni da de bia ye party day e woni fie ti no odompa sikani bia wa yonkofo bebre ohiani no ni yonko ti papai obo wa pe na ne yira ba dade osemenya dai ihia be ma no so dia ofre no kra ne ma ne ka che se mommy na dade frɛ wo ntia na ti papai dia sitra fefe gide ni da na ohiani bi nso tena se a ofre no Lazaro a wode na koto na boboa no a wotutu akuro na Lazarus kondo se wodi mpropro a efri odefo no pono so egu fom no mie nenso akrama ba betafri na krom ne ba se wohiani no wi utwemuta da kro bewu you will die, every man will die dakro onipa bia bewu owuo de ofa hiafo na ofa sikafo ofa ehemfo ena ofa enkoa nsoso ofa ngumanimfo na ofa wo mo nim ngoma ofa maya ofa mrante wanso ofa nkokora ne mrewa owuo befa obi biara owuo ebefa obi biara ne ba se wo hiani no wi abofo beso anoko Abraham kukum hallelujah ohiani Lazarus wi wiase obi emu no ni funu tanka se fo ne befa town council fo na befa no koe nenso omane ni so no abofo efri sura himemu obefa Lazarus ekoto Abraham kukum ebra ohiani no wiye no midi mani career da no bese papa no eto party so ohiani we ya de bia mididi anu aba no madua di nyina asam anum no awue
ten ya omo boyum papa. No ye na dwen say hiafo nko an ewuo. Nso wo hwe egichemu aduonu mienu ne miensa na wo se ne ba se ohiani no wi. Abofo beso anokọ Abraham kukum no defo no nso ewi na wo sie no bofo bi amefa no ne mom yeye na yie papa wo sie no etwi kasa video die ensa yensuo we yie na se kebabui take away bibia ekoso kama adwontofo himu no adoafo wofa na sorofo nso wofa ne banfo so wofa bibia ekoso na kire ho nso na odefo no so wi na wo sie no na omman ani so wa samado no wo aninyane mu no ohu Abraham akirikiri ene Lazarus se wo twere ne kukum no tie mu se Abraham hu me mobo se sikafo nsusu Smalazo no fa ne satia no nkobo nsuo mu no fa magjuju metekra maso na mihu ama ne oja frama yemo Lazarus tiwiase no nsresre nsuo aduane na no sresre papai kan ni gusuo no wako hiamu pa ne frigi samre no se ne frigi wo ho a freezer sisi asase so nsuo aye mane to no ho tififre na papai su pensu a ensatia no nsuo ai asem de nipa so ni pedidi agrosaro Suma Lazarus na onfa ne satia no kobo nsuo mu na onfa magjuju metekra ma na mihu ama ne oja frama wo se wua no wu anko kasa ukra no nguda ohum no nguda ni pedua no ne seye dote esande ko hye dote mu kra ne honhom no firi mu ntini esi wawu oni gusu wuhu uti wuhu bibia uti ya wodwendwene se wuhum efiri mu ana wo kra efiri mu a ipedua no nti ya obi a wawu obi a no twa ne sika oyɛ den onte de honhom no na mienya atenka okra ne wo mu ne ma onya atenka yaw ana sɛ dew ndi samre sika ni na wu ni pedua na ka ha de so okra no eda so te ase wo hu amane e wo jaframa no Abraham se obakai sɛ wote ase no unya hoto na Lazarus so de wo hu amane afi na ne wira kyekyere na wonso uhunu amane aye nyina na nkyɛn eku kɛse da ene mo ntɛm a wo pɛsɛ wo free ha eba no mo nkyɛn no entumi emma na wonso a owo no ho ano entumi entra ma ye nkyɛn ene o se ene agya mesrew sɛ suma no manonko megefie sɛ wasakra na waye prophet opɛsɛ o kan sempa sɛ ne be a na tamfo mpo ma hell na me wonuamba ma no benum na onkodi won adanse na wonso amma aninyane mu ha bi papa eti ase na nko sakra na ne sika wo no odi bo huhu bra no na nko odi bo amansempa no kɔ so a kenye ko nya heaven anko na nko bu bra kronkron ka ho anko nya ba bi pa anko odi sika no bo ahohwie party tintin saa titi mama e bo huhu bra owu ye no no hu se senye kwan ka wo so fa so tena ase no de want me anya na asase so no e na opeso ye ne hell ti Abraham sumanipa ehu sika nyina metua plane ticket se ship nso no ombe ko train ka bi omde beko metua se parachute nso no ombe tena mu na hu omati asi fo mu a metua ho ka agya Abraham misrewa suma mon ko megefie na me wonua barima no benum no nkodi won danse we aye kanje me wuye no kyese ahonyade no omko ho we si mefa eka no we si mefa dan no diagram botu sesia omo titi niema musa omu nimu se nentwie dua anka nentwie to anye konfonsem na beka papa sikana ni no amu wo wi okọ no amfa dan anko amfa ka anko amfa ni sika anko nyene obedi ade ene de bekro bedani eje ni nyina beka he ya ye papa any heaven when ya heaven tese o person ke nipa ba ni fie be kanse mpankyere ni ebusuafo enso eno so anye yi Abraham kan se o Mose ni adifo no ma wontie won no se de bi eja Abraham se obi free awufo mu kọ
onche ya se mawuse pa na nka moma me chance a no hu da kro santan matiasi fie wo se busuafo nyina twa me ho ahye obi ebetie manum asem na fe me bie ma no a Yesu no ana me mpese me boni di ne ho asem na meka Lazarus no ana me tane no na oye okunni wo heaven ho eno ansa na enipa no besakra wadwen o si there be se wantie Mose ne adifo na Genesis, Leviticus, Numbers and Deuteronomy Mose ne adifo no se wantie a Joshua eni Isaiah no mo a obi fresrumpo ekwa omunyini obi nyani frɛ wufom na okompo a omunyini adofo nom moma yenti ase se ade hia pa Onyankopɔn pese odasani bia ye ene se obeye kronkron ama Awurade se kronkron ye nimu a obie ni hɔ a obetumi ehu Awurade se ye pa se opese ohu Awurade de akire no a ye kronkron ema Awurade ye kronkron ema Awurade. Without holiness no man shall see the Lord. Se wo enkomhye achedio se we nim Bible good trimo what degrees are kese from theological school se we dimredu so sane manu fuara se kronkron ye ni wakoma mu a wo sane manyina na wakoma mu apra untumi hu Awurade mane nye yie se kasafa nipa omunim kasa pa Herod nso no onim kasa pa otumu kasa ma nipa bo mu nsem ma no se onipa bie no kasa se Herod we hu na asomafo nyumati dumie no na ni nyina mu no enam se na homa so nse ne wosi hu ahwa no hyehye ne ho anso Nyankopɔn ani nti odoremo obi a wonwuye na ho eni nansa na wadoremo enye anu atio eye Yesu honhom a ewo wumu eye kronkron ye a ewo wumu eno ene ye de ko heaven so kan asomafo nyuma no tidumie no echemo aduo no afei na Herod afatirofo ani sidonfo abufo eti wo ye no nokro eba ne nkyɛn no de bebo ohene dabre hene Blastus se onsrema won if you say ohene nasa enu onya enuane na de bia wo hyeye eduruye no Herod hye na hintade na otena asenie agwaso ena oka asem akire won na omanu huro se Onyankopɔn bi anini na enye onipa de Herod a omanu chese oye Nyankopɔn na amnum hara ene Awurade bɔfo be no se wanfa ni monyama ma Onyankopɔn tra na odoremwa ene owie wo gyemu Nyankopɔn asem no koso na etre na Barnaba ne Saul ewie wo somo no o san free Jerusalem na ofa Yohana ofre no Marko enso eka wo ho o se Herod ewi Nyankopɔn asem ekoso Herod ewi na Onyankopɔn asem ekoso Nyame asem beye ho hallelujah Nebukadnezar beko ne Nyame asem ho Herod beko ne Nyame asem ho Belshazzar beko ne Nyame asem ho hwe efri bro Onyankopɔn bo wiase beduru samre wo nipa a wo mten Onyankopɔn matene wiase pa wo nyina wuko Nyame asem da so te ho omo si Nyame ni ho fo no omo wuko omo ko jem etremu omo si Nyame won so omo san ba enye yafe bo mbetremu sa Nyame asem eda so te won ti se wo so se no wa sha ase ekuntie Nyame a me pa cho read history kenkan abakosem anko prawo kra bien ho ni Nyankopɔn ako a odi Nyankopɔn so da ti ja homa so ebre Nyame afa wo ko bi akoma Awurade koma Yesu sakra wadwene na sha se kansem pa kire enipa a omon sakra ese na ebe omon so be sakra edi semtie dio no ba ko nchema dio no nson na de hunu biara ene de oye chiwade na odi atro enhye ne mukra jiwo a watwere won di ahye gwama no enkwa nwomanu mu no nko a wo nkwa na betumi akọ heaven na yeye dise wo pe heaven akọ a wo se wo hwe se wakoma mu te kronkron ye
eno ne de kɔ heaven enye sika ene nya ahode eye kronkron ye enye degrees awo enye ngoma wasua enye ka wo na enye dan awo eye kronkron ye nenso hwese ne nipa si bu enkyerɛkyerɛ fa kronkron ye ho ini adaje kura opesika wo se kronkron ye bia kronkron de na ya mamo unim dia ya ma ya ka obetum rika be kan ye ho ama ya twero ye din won kwanoma no mpendodo ye gina wo ma kronkron ye no ye din firi muda ye twen wo wuo ye twen Yesu eti ye ni ane enam sika bontene so enyom ye toso aduonu nan chemu miensa ne nan hwan na obefro Awurade bepo no hwan na obegina ne trabe kronkron ho de fini ni nsam na akoma mu tie wunya nkwaje a enu ya bontene de oso pem kosuma wakoma mu nso tie enu ye akoma mu de enipa mfa nani hunu so wasakra waje adwamammo nso de bia wakoma mu na mama ho na odwendwene adwama ho na odwendwene kyese wakoma mu nti no dise waje adwamammo ne nyame de wo ye na kyewa bonten de na kyewa o se wakoma mu so ye kronkron fa nyame asem kunti abonsam ne adwendwen bone eba ni nyina fa Yesu mogya hohoro wakoma mu de bia bebia wo nem bia na wo ka obonsam anim obeye kronkron de oma ne kra ni nsa awuhudie na onka enkontompontam Psalm 15:1-5 kronkron ye enu ne de ko heaven enye bibia Awurade hwan obehye wo ntomadan mu atena mu hwan na obetena obepo kronkron no so de onanti pepepe na odi asentenene na woka na koma mu no kre sempakanfo nyina wo se ehya ase ne ka kronkron ye ho asem dise wo asori ayenka kronkron ye ho asem ne trene ne nkwaje ho asem a mema odue bede na wotumi aye kronkron bede na wotumi asakra wadwo bede na wotumi akọ heaven de onanti pepepe na odi asentenene ne woka na koma mu no kre ni you eye you ni debi nso ye debi onka nkyiro se hwe soro abra bibi bewo wani anhwe fomo a wani besei ye wo kan nyina ye no kre okana kuma mu no kre mfani tekremani nsekro na onye ne yonko bone na ommo ni fiefo ahohora ono anani si no obuni pahuhuo animtia no diwan wosuro Awurade no ni okama ni yantam a onsakra mfani sika mahuru fam na onye de odi bem ho adamudie oye judge oye magistrate agi sika wo demu ansa no abetena wakonwoma haha wani aguni paso uso ya asori pani o wasori yensi wo fom ansakra wo saade no ho a woka wani gusu a ejem na wo kro unu sika nyina mo beyira onfani sika mahuru fam na onye de odi bem ho adamudie de oye ye no mo no ohinhim ada atemuda ba ohinhim Yesu ba ubenya heaven akọ owuo da umohu kra beka so kopa no mako gidie no makra mrika no mawie tu gidie no makra de aka ene enkwa botre Nyankopon trenini no ede be mame nyeme nko krofo mu dona ho ye nyina nsusu bi upright walk righteous work speaking truth unantie yetin you don't meander like a snake nchiachia ho se wo tini nyuma nko na wo ye wo ka no kre wo akoma mu untwitwa nkrofo na nkokom ka nkrofo akira sem kika oba na okuna tena table ho didie no na omafo obi di na topono so ye ka ne ho nsem na asumesi na obenten na asumesi na obentene odidie nyina na odi nsekro nso ka ho moma ye hwe se heavy pa na ye pa kro dia ukasetia ohianio usikenio ukasetia abamunio ukasetia osofo ukasetia wadamfo ukasetia watamfo nyina nyametro to ho ise sacrifice ani mani nyina ho keep to your consecration at the early stages of your conversion. One kasa hwe abrabo mu awunim se bra wo sakra foforo no na edi pass obebie wa no aka bibia tia obi ene wutumu kan free a wunsuro ho enye de Nyankopon pe no no e wo so sacrifice ani mani nyina ho
Now shall say now ye at the papa who cancel papa. In one sana heaven etunia ye wodia. Isaiah T ediasanum. Timon watch ekosidu. Isaiah 35 8 to 10. Ochire in heaven krofo ombetumi akọ. Ochire ye kwan a ye fa so kọ heaven. Ochire ye se eye kronkron ye. Se ekwan no watwero aboho kakra. Se kronkron ye kwan nie. Ndi so ye sofo na de kronkron ye wo mpanika ahyase esu anika. Yanka safa bobra na wo kan ne kan no nye dine. Ifi se ewo mu ye de wo utrim na wo kan ye fi wakoma mu ne ne yemu na wo ka kire nipa no. Ombehu sampa wasema wo kan ye no kre. E ka me sofo bi a na won sakrae nso ye catechist. Samre no nyame adom masakra da so gina me sakra mu. Dia so no na na hweso nso de me aye local preachers no bia. To me kanyam se mu wie a na mato nsa frɛ se wa wo pese odo homo awurade bra. Papa so nsakra o wi nsa wi cigarette sa twempena no ye catechist. To preach wie a no nso aye nyame ye no bi. Se wa wo pese odo homo awurade mimit fra nipa no ba e de homo awurade odo so fra obi ema. Fi so obudi mo the life se papa wo me ho kra. Onu nyawa be no ogina so de beto nsa fra se wa wo pese o sakra. Ono wa sakra na. On sakra. Na kromi wo fia no abozi so for kwaku kire me se ne esi sakra. Catechist o onim adwen sakra. Enye Bible we papa e kesu so ogina ho pa no kasa na no atiti se yiwan no. Wa. Go to Bible ni ekeka ka ho. So on sakra. Ye wonne esofo ni edifo ni sempakanfo ni catechist ni priest ni papi omo kansem che ho so omo sakra. Muni munyame omuni mukwan ye fa so ko heaven. Nyame dwuma na na omo fa ne se dwuma na omo ye bie. Ye hwe Isaiah T eduasa enum. Chimon wotwe ekosi edu. Na tempo ne kwan beda ho. Na obefre no kwan kronkron. Die ne ho entie atiana ahotie kronkron ye enimu a obi entume nhu awrade die ne ho ntie emfa so motwempena kotokwa ye ne mabasa basa wisa kokeni wi die ne ho ntie emfa so atrufo mfa so nyamamo so mfa so na eno no de be ma won entity kwampo emfumo kwan ewomu wasakra wadwen ko a unimo America kura obetumi afaso unimo enkran unimo kumase kura obetumi afaso jate bia emma ho na enranro abo bia so ensi so onhu bi wo ho wona wagye won na obefa so wagye won free bone mu ne bonsam sam ni wiase odi Yesu moja ahoro won the redeemed of the Lord won wagye won na obefa so wona awrade apono won obesan aba na odi dwom aba Zion Yankopon krom no heaven no na da anigye betra won atifi ahosepani anigye beka won sa na awerho ne apresie nyina atwam bedwane kane no manu nyina atwam ko kane no manu nyina atwam ko o kan brofo na wo say an highway shall be there and a way, and it shall be called the way of holiness. The unclean shall not pass over it, but it shall be for those, the wayfaring men, though fools shall not err therein. No lion shall be there, nor any ravenous beast shall go up thereon. It shall not be found there, but the redeemed shall walk there. Krofo a omodaso titi ni pati sejata. To kwa kon ni tutura se me fie adwuma musuku mu bebia kan to kwa ho. To kwa bia ba fie ona oje kon. Nsa wo kwa mu. O makuo mu, o singing ban mu. O guild mu ni ku ahoro no nyina. So to kwa bia beba fie no se so si wo ha ko be kwa mai. Wan sakra unya heaven ko. Passport to heaven is holiness. Ye kronkron ye uni bia tomoda
yen ton waka se unye sika nto ejidie mo hwe odokun agya no de ache John no ngome di nka no timi ensa nche mo ba kun kosi miensa mo hwe odokun agya no de ache se won frɛ Nyankopɔn ma ne yen so yenti wiase hu efi se ehunu no adofo afi Nyankopɔn ma na de be no nya na adi yenim se so yi ni ho adi e be yese ono efi se ibehu ne se de wote na obiara wo ne ho ani da so na wote ne ho se de ono so ho te so you enim boko na nantiti se sanctimonious mayana be holiness is the life of God Onyankopɔn bra no holiness kronkron ye no ukodwemu a wotade atomoto pede ye kama ntwina mo mpede adi nansa ye green uni nemu a wohwe ne ho ye kama kronkron ye no this ye ka kronkron ye nyade wo se wo fa ne se ade kese bia obi entumi nye bi se entumi yanke Nyankopɔn nye ne conditions of heaven akwa eno na ewo se unyansa no akwa onye ne mata ho sa se wo ma kwan ma Nyankopɔn hom atena wo mu Kristo atena wo mu no wo kyerɛ se fa na wo ye city ma Nyankopɔn ni Kristo ene frɛ ne kronkron ye se wo ji Kristo ba wa brabom no be ye wo kra agye nkwa na otutu Adam bone na se nyina firi wo mu a na Kristo ye wakoma manasem ye wo mana wo dwendwe ho awia ne anadwo a bibia wo ye bia no wo de Awurade na eye na se nipa no ye kronkron ye obi okwa so ko tie nyamsem de nyamsem na to ba bi no so obobra foforo da bi enema bia ye proye ne akono bone ne niema bomo se da bi abomi ni Kristo asenuem ebede no matumi akoso adwendwen adwamansem wo makoma mu bra mesim ye Kristo ni mitumi nyesa de no beden madwendwen wudie ewo makoma mu atia me yonko mitumi nyesa de no bonsam fa odwendwen bone free okọ no somafo Paul kan wa bomi ni Kristo asenuem masia metie de enye me bio na Kristo no te ase wo mi mu na masia metini honamu yi metini Nyankopɔn ba wo dome na ode ne ho ema me ho gidie mu mimpu Nyankopɔn adom no if say trene nam emra so ne ba ene na nka Kristo awu kwa onu na no si odi mra no nyina so no oni Kristo nti akire wo hu se ne otwafa nkyɛn kora krofo bia yire wo ho ne mra wankwa so memenda wanyesi a wo wi akranti a wo nkɔ heaven mara afunya akranti a wo wi anasa wo nwie o eye kronkron ye holiness is the habit of being of one mind with God. Wuni Nyankopɔn adwene nyina ye pɛ wo hwe Kristo honhom kronkron ni Nyankopɔn omu nyina adwene ye baako ya united to so be ye Kristo ni a wuni Kristo eye baako any step fellowship benefit decision you take you make sure say Kristo na ni beje ho ana anamu a mi tue Kristo ni je ho ana sine ni nye ho a you drop it no ato atwene you are in agreement with God uni nyame adwene nyina akɔ Christo see, let this might be in you. So in Christ Jesus. Paul Ochiro Makoma Philippo Fono. Osimu ma adwene wo Kristo Yesu mu no ntra mu bebre. Odadwene. Tema de. Ebi onambia no kan sempa kira foforo. Se ne be nipa be sakra wo madwene. Onwene bone wona koma mu da. Madwene wo Kristo Yesu mu no ntra wo mu bi. Asema meken Nyankopɔn de ne nsa bɛhyɛ ase ni ya me pɛsɛ me nyame de ne nsa bɛhyɛ ase ana ɛne efrɛ ne kronkron ye bia bia wonam bia ne bibia wo ye bia wo hwɛ sɛ wo bɛso Nyankopɔn ni nyame ni mo nyam nko ana wo hwehwɛ holiness is freedom from sin inward and outward sin kronkron ye ni sɛ wo de wo ho afi bɔne ɛwɔ abɔnten nipa de ani hu ni umu ho nyina blessed are the pure in heart. In Shano Makuma Mutie, Omnombe Hunyankopon. No pride, no envy, no jealousy, no anger. Sanya Manina, we need to quanta more pie. And may ye be a pianica on why ye say, Debbie. Adwendwen fa ware sey ni dwama mohu bia krono ni sisie ni bibia we ya to atwene kronkron ni se wo ye sitie ama Onyankopɔn asɛm a wusua ne da no kronkron ye ene se wo se Kristo ahobrase kronkron ye ne dɔ ne mobro hunu ne tema kronkron ye ne se wo ye wakoma mo etie bibia emfre bia wo makwan ma ne ntena wakoma mu bon sama japade biara umfa entena wo ho kronkron ye ne se wusuro Nyankopɔn ama wadwene ye honhom de
Nyame sure ni Kristo somunti ena ma ipa omo sakra e kasati e Kristo fo no. Seka usuro nyame wo Kristo somu a me ka kire wo se kenipa kon bedo Yesu kenipa kon ebedo Nyankopon. Ebi a obi ampese ohwehwe wa brabom se ye heaven pa na wo kodi a ene ye kronkron ye nya de foforo bia nye sika ne de to no akase woni bi enya ngumasua no akase min ko suku gidie bejo ni ahwe kaba no aka kire Awurade se Awurade fa omogya no hohoro makom mu na timi mu menye kronkron amboni nyina kire mo se ne be ya metumi afata osoro bebi a obi a no maye mompae Nyankopon atumi nyina ye wo de da wase otumi a wo de bo wiase abo mayete ase se wo bo nipa na ye bibia wie wo hwe na hu se ni nyina ye papa no nipa nhwe ne hu yie o hwe ase wo bone mu ti ama nipa wo wiase nyina ye ne bonyefo ti wiase ye ho kire yen ihuna mane pa na osi da bi se wiase we de obeyi efro na de fofraba wa wo ye sa na eme nyina ye ne nam ye sore ye se enyini ene wa kire yen se heaven o ho pa onipa obetumi akọ ene obi a oyɛ kronkron Awurade me bompa ye mama tiefo nyina so bibiara wate asemu na ne kon ado heaven wanya gidie wo mu na obompa ye sere ne bone Awurade hunomo na fa bone nyina kye no na tene ho fidi entene nyina ho na wadom ebe nipa mu a mani kiri bone no time bone Awurade fa wura matiefo nyina mu wo Yesu din mo se me be fi na ekro no e betena se ama no se basi owuo mu nkomo yetumi aye wo dia Awurade eda wase so ati wo Yesu Kristo din kase ne mu ne abompa ye amen. Asoli asiasiye sabo sabo dole wo fiti e furani Audio Jungle.